revive it. Mo ya mo famu de Ghana for obi anso so hwe say mo be ya ama na ba but stars na nkasa among you people no muntamu ngo enti amafo so say no na ama Kumawood ni ntimi nyi ade na ntimi ngo se mo dwuma mo haha ngo ye de hago pa ye hago papa ahago emra enti ade na Kumawood de emra ntimi nyi adwuma no wasem ko ba twu makeup me ana me ye na me say de twu makeup so no wasem ko adwuma no mra chense wo na adwuma no na de Kumawood mo koso na ono obi wasam a wonye aha ma me kyewa de ba ko unim Ghana problem nyina na say be bi adwo enye no kre Kumawood obi a wona danfo but obi a nso so me wo madamfo wo out madamfo ni industry nim okay yes but the problem is say obi hu se no obi yesi ni ba ko me no me nsa wo se wadamfo ne no kra na tifie yes by intesa so do ma me kan ha nkyerɛw obi a wo ye adwuma obi a wo ye adwuma bia no se wo